Me ma konkra mo pen. Me ya lola. Me ya rola be Sara. Me ma konkra mo pen. Ye frem Muftau. Muftau. No kura na me ka kiro me fama asem sie. Madam fo pa Malam Salam. Madam fo no ye sheik. On na di mi wuru asum nim. Tano dumase. Tano dumase. Kura me no ka se sie. Tano dumase limam o oni me. Nti na ho timi dware me ye kwa akokwa ma ho. Ende anya fidie so na me be polish me ho o. Anya me tia na me be kase. Me mi si so na kokura manwale am ntimi na. Me wa twe. Metimi adama ho ato me. Wo be nyale. Me tu ko akotena UK America ho. Water bay entia me. Chesa bana na epemeka. Wa ko chiche fu musika. Ende ya mbete. Ede den ya bete am e kwa adwuma me bia sisu am na buagu. Ka shenkodu eduabo. Ka shenkodu chance wa frɛ bosom se akonodi anyanta hwan ede abodua se nsuo wi ka shenkodu e masum ntola na wonim sa ade besa ha utu kwa akọ baabi ubeduru ya abọ no nso no nwotwe no nkono no ndu suma ba wantimi am fa shen mu sa masum aduru sada ka shenkodu masum ntola ene ni jesro kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiense nsam afi nso ye setiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no ye betimi aba onchen ni aba beji nchiremu ye betwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho ye betwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa nye na omo adi nkomo ubetimi afre ye beba nye na waba bedi ho nkomo ene ye ne bosomfo kofinti ehia ye baba bedi nkomo ede afa enome ehom ekwan ben so ne yefa so enya enome na se wunya enome na se unima ekwan ben so na befa so hu se enome aka wana se wona ma enome mu ensenkyereni be na obehu ewo woni pedue ni mu anase gwani so a obehu se enome anampo se obi ede wonam sa akwan bone no so ebusua no me ene enamfofo anase impotema anase ye kuro mu ye ndidi yensuo ni no eno so ma yenya no me na se be ka wablabo ho ana ka me ho ne ne bosomfo kofinti ehie die ye ntwetwe ho enkomo bosomfo akwaba ya mo bia wako o adum ne aweyi sabe de bia me makasa me ma yesa caterpillar tie 1000 years no puncher okay small boy danger aha me de me wo ho abere ne abere nyina 24/7 okay bosomfo we de wadaroma be mo akunya no wache nipa be mienu na yo wadaroma de dikan menchia edikan enkoma eyemiami nuana na Kwame Opon a o USA okay menchia to so mienu enkoma abo akese from Columbus Ohio ono so USA mechia minua ba ma de nyina ama Janet a woni okunu ewo UK ni kunu so ye bosomfo makonta osa ye minua okay na Kwame Japan because mechia dofo mo wa kwantu mu a Kwame ne do so ebe do so bebre okay because me child of for those bibiri ti me nchi akese twa to nkoma me yere ma de nyina na kosua mpon one na ase ye me ame papa na Kwame abebiew pia a wo breku nkato pia ma de nyina me nchi akese nkoma mu pia ma nche me nua obedwa ma paso hene paburu ma nche na obedwa na me mani nwa enu anso wakwa hohoro ne nsa wo sirem ko hohoro ne nsa wo chawrumo asesei asabe ye gada obusomfo amini wa one wo ho bosom no uba na gya tom kura na ehia untim fansanka ensu otoboro no osi abonten kura mane mo no usom se upegya de asidem agya obekun sise mini wa ono ni nipa obetumi apegya agya edi na siye mo piafo ene ye ma na kwaba edi ba adwuma ni mu agya no nkoso anhira no esa ma no monu yo esanso esre se wode pepepe yo beba bebo eja eno de wa anya no saa on na ekone eja so ma bosomfo ya chene da wasi ne chika sese de na ye no bosomfo wadaruma yenko yasem no so yakase no me a wadaruma betimi achirem kakra ma ye oh metimi achirem bebre nya ne kakra okay no me eno nti abere bia ya na mpanfo kasa ye se ano a edi nchene edi mako saa no kro na ehira saa no kro na edome ba jote menka etonka pa bosomfo yes enti yakase no me a ti obi ne ba ofie na akwala na ya de akoko na yeti aba enkumba oba tampa sebe
me nya 100% e wo mi wiase ntimi condemn obi akwala bitimi ya ade ma eye o papa na o maame bata no eye ne kra ya ma nde na no kan no me asem eto no so na no me no ye betimi adome wonne eno me duabo pa cha otie ne ye no me duabo ejina banane sa edi ni pe na sesa duabo eno me edi no na sesa na nanam otuo de eye pe ntini me ndie na edi nya pa oh eni ntinam se ejina banane obi betimi adome wo me meti ai sabe me de me maka se mi wunne mi wu mama honhum adwuma ne nipa bebre di ka gyaye akoma adwuma ne abosomfo adwuma no nipa bebre di ka gyaye me ba mu da ben enche na me call House of Power Prophet Francis Kwate sorry Agona branch me nam de ba Agona but me ene osom me nsen wa asase yesu mi prove obi a se o de na ye abosomsom ye best me ma kon kramo pen na me ya lola me ya rola be sara me ma kon kramo pen ne frem muftawo e fraze muftawo no kro na me ka kiro me fama asem sie madam fo pa malam salam madam fo no shake ona de mi wuru asumnim e wo hefa tanodumase kra me no kasa se sie tanodumase limam o onime edini kra be sinne odumase nzongo ma me fo no munim no dodo na frem muftawo utruba mi tuba e be ye kramoni konkon na ka be ye de hu kwan fa so ya lola e be ye sala minimu bibia ana me ye fasting na oko makalanta na makalanta be malam na me ne nam na echechere me na akwan mani be je som no ho makonkra mo pen asole de me ma me ne me papa ye wo moto matarisim me asore bia ni wa chese bia one man church is here be na me nko bi me ko Roman pen me ko SDA pen me ko matari de se no mu ne ye wo me to Pentecost crowd de Pentecost na me ne sofo kabote district pastor ke sie kabote na me ne nam ansa na me ne dato be nam na sa CAC o se CAC eno so me ko bi eno ne sofo ye koto correction na oto nyuma amato nyuma ya to correction we ohwe ebo nu say hey singers mo sa meto nyum skanu sa obia nto no aboto meto correction fufuro makwa sori bebre muslim name na setre ne se oh eno de wa misana eno de ma edina why okra we ya de so abusa me sa na wo senke ho no kra no me pe me din no ase kire because me minim say kramoni bia din da no so bia no e wa ase kire why ya de pa oh I say baby am training program am yentia ka be fa fon afre me malam no na mabusa no senye ha ayete ne nkomo ayedi ya I say mpanyimfo ne de media so kasa nya obia na ope ka me frɛ malam am dey to last speaker no obia tibi he baby ame abosoma pejama duri animonyam hye abosoma hye mi nko gina baby a nko di toro me nko ye kalabule mpehwe no obvie san sebe mpradu asa mpanyimfo bi be come over years but me fefe bai kotofoforo yi edomo ekuta me e wa fidie so ene domo a abosumi enam omonam abosumi so nkrata asem awaresem Canada nko ame o ma be 9 Germany UK omo na omukruma tena almost 11-12 years no munyaba obi eni ho ba ha o fa duro na okọ ebiti ni da oboa what I say enti som no makosom ne miensa nyina mu munim se de bia sie den esitie enti me da bia me frɛ me nua ba na me ne di nkoma me ka chense sister ade a eye wo de ya no na ne wachi ma sa ade ne da o man bia woni nyame ye Ghana ha ye nyame ene ye wura no man ne omotia okay asondan e wo Ghana wo de opa akesa asondan e wo Ghana ye 10,000 ensu e wo Ghana e bro 10,000 okay ndi ya da na asori be betimi be kata ye somso ensi broni na wo ye bible wo de bre wo no me se fatu so do obi ahwe me se
me na broni aba madina nim de na kɔ enkransa na champo de odu fie akoto ati amfra mama no ene broni kom e wo UK me broni ni picture ni bibia o me phone so broni kom aso bi kɔ ne nkyɛn ni kodi nkomo bibi ni na ayi na kyere na adwen ofrɛ me ohia duru a me penno wa ha no ma postu akɔ hwɛ no egu me bosum nanim no am de firi sirem ne ba hwɛ no egu no no we dodo na ekɔ UK hwɛ no egu nya me ka the last time so wi ase me kyerɛ duro keke nya wono mo diska besi so ba ko pɛ no mo de aseda e baaye me ba me be di sunsun mu nkomo me se me kyerɛ nu a me metimi a kyerɛ duro me wo doctor panyini pa ogin se obesi dan ama me e wo ha ya 3 bedrooms na wa ma hwan afọ na gematum na me no ndro no fa bi nkogu ni pharmacies what you say the pipe to obi be mam ono maduro 1 week ye ko yi pipe no na obu adwuma tata enso ke hwemu a na de ne fombo aba so what you say enti de mama kali som ni nyina ahwe pese me kire se Ghana ye nyame ne de ni kwase toto na seda ya tase bosofo se maame na akokɔ ma ne maame ne na ye tietia ba enkumba ko na tie ba enkumba enti no kyerɛ sɛ ebia wo maame ana wo papa eka no me nsɛm to so wabra wo sua ne mo ho nsɛm bia wo ya saa no me ne enye adwuma ebe ye adwuma na akokɔ na etia ba enkumba ne me ka sisu sɛ so yo ba tan na wo ba ye wade se ne yaw sitie se de wa ye bia no sebe hunu se won so sini eto akora ne de so enome na nkosi se wo bebre ukosoro ba fom ba ne bebre me na me ka kire ukosoro ba fom ba ne bebre no bre so a ebi be so ebi a obra ba ya amroba ukosoro ba fom aka o last 1000 Ghana da ba bi udi hwe wi ase oba fa di ko ka so bebre abre obeda ne kromfo ye bodam so ebo frifie afa obedi odane wudi ni ukosoro ba fom o maame ana o papa ana wo nua bi wo ye den okuma manfo de abonten dakoro obekum fie enti wo ye oba tan na oba aye wade wo kwasi hu anu da otwasa kwasi so befa so ohunu hu anu da enti me nana amadu twunwa morosa me nana abiri bia me ka se te se me nana na ehun tas ne ho blocks ni bibia mo de ko a me koto project bi property bi am ye no wasase su bi am de me nana din beto so meto na badin sa ko pem se ma yase ma besa me nana me ma me bufu pe no kasa me nana se hey ama so anu kasa enchira me nana adware akura ma me kase me ko dware na me se me ko dware a na ne bufu be kasa ono me o ba na obe kasa me nana se hey nyo ne nete uti kumase me na me ne ma de etia nana ko dware na me kuma akokɔ ma me dware ba wie na akokɔ nyini se kan da ne minim she nti na ho uti mi dware mi ekɔ akokɔ ama de anya fidie so na me be polish me ho o anya metia na me be kase me misi so na kokura manwale me ntimi na me awotwe metimi ada ma ho ato me ho nyale me tu ko akotena UK America ho water bay entia me chesa ba na epe me ka mo akotete ende o ye dan ya ombete se ye dan ya obete am ikwa adwuma me bia sisu am na bu agu ko so me nya ma adwen da sama kwa adwuma ba ma brem be daje ma ho me na me yire kura da bia to da bia otumi hwie nsu ogum so uhwie gum so kura be da ne nsore ma bre me jima ho me afi na ba ha me a be sesei enti me de me nana ye me no ama se me baby ya de na me ka ba ku mienu miensa nan na de oya na oya ya na me pesa me domi wo ba ya na me pesa me ka bibi se de wuye e be kwa ba abe wie manim na be ko so aba so e be kwa aba so nti oba tan de mesre ade bia ni wa oba be ye watase su a na wo miminim ma woman bi na ye ne nyina na ewo bono sunya kira buoku ahwene ho na ye ho wanchi nyina asase so na maame no ne ba ye bone kura wa kofi akoka no nipa no ko ya na wapa nipa no achew ne ba
osi kwaku ade we na unim ne ba na efre na Ebeneza osi ade we na unim Nana Boaten sa no frɛ no Ebeneza Boaten osi Nana Boaten ade we na unim Nana mesrew enkon ho biem betimi di susuanso bɔne abrɛ wa brabo ye wie JHS akwa no SS kura no menye so ye wie JHS ya pa oko UK simple bia na me ya se maame na me di ba no na so mfa so na wawu agya no enne pɛ na ya na de bia de ya na ha me tinipa bia oti asase su a ade a wo se di kan hwehwɛ ye nkwatentene nkwa ahodi wom nipa biara ene wo se odi kan hwehwɛ ko be bre no wani ubre so mfa so de ya na ya Ebeneza nyeska bueno wanyeska o maame wo no ba ko pɛ ne maame so ni ne bre so mfa so faso eje wo ba iko ene wo ba iko wodi nsika na yere o maame ti ase a ko nyale kura no nandan no ofa bi nhwe no ntimi de bia me ka kira bosumi me maame de wanyi nsin mi bebre last 2 years na mkodi ne birthday e ma no wonye 61 ti se wo ko 70 se aro no me nua mo mpanfo bi wa kwantu de bia me da me mpa ya me bo ne se eja ma me maame entena se woni ni mfie men na me koba na menya bia ebi nso adutu amorosa so me maame de me maame ni me papa ni me do mo papa me papa de me tu ni nua na mkoye masem satam maase ana oh dabi satam se itisa no dumase satam me ayi mate ni na masua ka atwi na me nan fofo mi mate fo nyina obi anim ka atwi ogolo na mitimi de ka ye kono odumase wait me 2005 ne ma tere nyimbom na me papa yi ya chenya na oba police station was se no ne minim da oni akwara na maame ewo nkita hudie sie na minim oba say wait case we meshia mo court mo fa no court deferment enko court papa yi pemi jail me maame bata na dobro ko tehwe ma na nsa enti me maame de nyame se nka no kure adutwe amro sa de maame me enti me o de me mfa ho se me yebosomfo me ba bia me gina yo first no me ko adwuma kura na yesi obi abaye fie ho obedidi maame atema bitimi frɛ driver ni no ahyam kwa ho agika no ko me nya adwuma de wodi ukwa kura meto awo wo hwem sa no me ba be nya police station na be kokona police station mimi din ya try ya ma notebook mu a ka me yafa ni e chire sire obi a me so manfo obi ade da mimi timi tu kwan free a ko bobo dwira so me di nipa be ko no makoye mo ni ritual say nyeska pam me ko aye sekan anwoden etuo me na hyemitirim se me mma me yonko be ma ni fiti me da e wa abrabom nye sika mo entokwam se na me nim no saa enka enso die nyankopon ne abosom pe e no mo ye me sese me metie yi me daja nti no me asem de o ka no me ato oba so no o ye wadwen se o ka ne ne ya o techema no edimako edi nkyene nti aye adwuma ekwan be so ne be fa so sa no me no ye be ye firi ho se o maame ana o papa e ka no me asem eto abrabo so a se o ya akwala o se o ya panyina o pe obi ne kodwa atoa na onkopa o papa na che o se ade a wo ye no nti ekofa asa ade no ba ye no o mani di bem o pa na chew se o kopa na chew o so won fa na asem ko nipa na ni mo bebre obeyese ya hwe akiri wo hu se de wo ye ne nye e na wakopa na chew na ne obo so na asase kra so de bone che no so nsomu a na wate atena sunsumanim ana abosumanim ye ko ne prensa so 2-3 days time sa pe nipa fa ne ko nipa me ensa ko wanya ntumu a me se me nkese obi se bobra ebesi wiye empelefo na ka o masem bi se adesa na asamasa nti se me fa ne se obi bi papa na maame bi ti ase na okan no me nsem to de ba so na se oni ho na wa free ma eno so eguso eye adwuma
ɛyɛ adwuma pa ɛyɛ adwuma ɛnu nti me oba ha na obɛyɛ adwuma oba ha na obɛyɛ adwuma me dia ya na me ye no me dia ya na me ye no sɛ ye obi wɔ hɔ a sasa adi n'akyi for so many years patroti sasa adi n'akyi for so many years but oba bi wɔ hɔ a wokɔ na kodura sɛ nipa no bae sɛ obɛyɛ abusa no ɛhɔ a ɔmo na busa sika wie na suma aba ɔne ndi nkomo wie asa dabi nti tambia me mitimi hye da turo challenge mama ho nipa na obae na bia na sasa bɔne edi n'akyi na wasrɛ na wapɛsa sa duro na wadware na sunsum na yɛden atwena ho na afei wanya kwan ayɛ ne ho adwuma nti obi betimi akɔbɔsom so a year 2 years na on te hwe obi betimi akɔbɔsom so 2 weeks oh so sai so nipa 4 na me yɛ o mo nkrata ho adwuma wɔ ha ya Germany won nkrata sem nye easy nipa 4 em say 1 month 2 weeks na trenya wine up to date onya ofre me o say ne nkrofo no e say o munyina anya adwuma papa na so obenya adwuma pa ye eno nkyerɛ sɛ wunya o obenya na ye mere kana aka echi ye mere because oba ye no suma ka sɛ ka wo ha ko ba mo dware sasa duro ansa kora na wa aboa ye betwa ye den etwa because ye twa akokɔ sei ma ne mene etwa mani throat weti ten na akokɔ na ekɔ kokɔ ye twa mani huru ate wodi aduane go o mene na afa happy it take ye be almost be 10 hours na aboa ni nwi suma ansa na o ka sɛ nipa no ne kra ye de na to afiase atum ti ani so sɛ de ohunu ho sɛ all right but ne kra bre kese obɛ daba ana maame a wo ba no o magina na o mesere na nka mamere o yenyema na o se wono okɔ asɔre sum ne han eni twaka ndi za no me na me mpa me ho achi emegina se na wotwe mienu o ensere nwale nuo me na menya sa so le ne no nse wo charge no me nye wo kapre me mpe nipa tuntum emom de ya boa bi mo ama na bi no adi ye me de bia me de me am ofase de emfanton small boy fe no nya 27 years na akra usi wonne circle unti mo first nipa 2-3 din wa bra wonti Kazuki Mobile airport residential area ko fe wasiasi wo haya sase fun ya so ne tena ye ne mani sunsun boa me ene ofase ye nyisika pam me ma frɛ no kura me ni din komo no of queen no kato ne fie mponi me nya sa adwuma ni bie mu bi ase nti me se mam sika na me nyina nwale aduro ma me ni me ho adaage no kre blaubli obi ba o obi nam kwan so a o ba o obi foforo so ba nti adwuma no wo ye we die no na wo kɔ we so wo fia na wo kɔ ha na me de kɔja se mi kɔjale aduro ma na wo twemi ni me nware ma wo ba ma billion kura me nware ma wo bra ne be dware ma obusuani mra na o me dware esiwi a wo fiefo na ebedie me nware ma wo okay akanfo wo kasa bi se kashenkodu eduabo kashenkodu chance wa frɛ bosom se akonodi anyanta hwan e de abodua se nsuo we kashenkodu e masum tola na wonim sa ade besa ha utu kwa ukɔ ba bi ubeduru ya abɔ no nso no nwotwe no nkono no ndu suma ba wanti mi amfa hyen mu sa amasum aduru sada no kashenkodu masum tola no nsia bom perenu da krubia first no nsia na ewo mi on ade kye enti no nsia beto so mienu no ya ade sen no be bo no na bia na wodem waka wo hyen e de akodu sum no anto anyeden anto de sum beto bia sakasa na ya adwuma me mitimi kyira de mitimi kyire nsem mu kansem mo obi fa afidie fere busa na sa nim de we sa de we kura wote no wan sabe na me bempanyimfo kashenkoduru edibuzo for sasem we eno hwese se upie me fan se me metiwo ne bia yaka bia kire me da na me pia no pa no nsia na se me koduru fie no nsia kwhye me da mo esuma antoma abontinte enya adwuma nipa bia nso ni woda de ntia me kasa no nipa bia nso ni woda enti ne se obi nim jonku a ade e be kyeso ebia no wanya important call
na wo dem okra no se be kafra che o sekuru abansi wa ebo 12 na na se ebo 11 something na wo sori abedwonso no wo sori ye na wiabo mo piafo enti wo ye dan sa no me no ebe me se chance abo odua me na me gata asem wo ya kire wo se hwan ku o ka se hwan ku kura na enkeye yabo odua ya fra bosom de abo odua okay no kura na me ka she kodu ka bi nkire wo nua bi da na obeka she no nso akodu ama wo behu sa wo nua na sa wo ba no na oye omobo eden kwa na oye anti won ka she nkodu enkofo ta kasam wie yawofo no enu nti na me sere wa fidie su se oba time akokọ nan etiaba enkumba enti se ebia wo parents akasa asem ni bi a kire ebia o ma akasa asem ni bi a kire o mo mada na se ebia ma me kro ana papa kro nu ne ho na okasa me ka asem wie kire me ba manu me ho a efiri ho manu me ho nsesa hwe akwala no nkobu kotodwe se o maami ana o papa nkobu nkotodwe o maami ni o papa ni se ade bia wa ye atia ne papa bia na ne maami bia ma de na no aka no me ato no so no ene dey obu nkotodwe papa ne fa nche no nkan hira asem to na brabo so especially papa eja ne hira eja ene hira opa ye wiase de obeye bia ma papa mfa ne nsa ento so me ba kofi me ba kwasi me ba kwabra me ba ya me ba sumasi enne me kan hira asem e de ato abrabo so ade bia wo ye ya na enye e wo abrabo num no sire osoro se won fa nchew me ankasa so me de achew ade nyina nyame ne hire ti odi ka sire osoro na wasira asase ya na ono ankasa so asire no se nne me de achew untwa loto ni bi da kura sa da ntwa aba ubedi sa da na twa aba ubedi ye se rafo aba ye to da na atu bi ye fa nipa 3 ye be fa aka ho enaje ba tuye ekura oje agya ba de sie but ye kase ye koni nchechiremu a agya na hira agya hira okay mata wata mase eti ka hyen koduru de mesre nsa da nsa yam ka hyen kodu de mabata bi anka bi nkyere ne bada nti busumfo obi hweye na no ya kwala na ne papa na ne mama aka bi a kire na mo be ne sisi wotu se o maami ana o papa aka bi a kire no na se awofo na ntiase na o mawua na se o mawua me na o baguso on fa mfra me okay onim ba bia yesie na awofo no a so maami na kan ya onim ba bia yesie no so papa na kan ya onim ba bia yesie na on fa me number na on mfra me ma kire na de ama na ye so yo ba obey ne 7 days so ye be man so obey ne 9 days na wato flower aka ho on fa nkoto ne maami ana ne papa na so wiase ma brabo wo bo enko so won hu ne huna no nyina okoye sa akwankire we wie de koto ena no so o de koto so ne dana na dwona woda o so onya vision wonya vision a on frɛ number na say me dia me ye kura ma hunu hu so say one cd a ejamanim na meti sesi ye meti me boso mfie ejamanim o say one cd 2 cd a men times 2 okay oboka 500 a man 1000 o yes ade no no hu hwe a oboka 500 a man 1000 nipa no wawu okọ ne kra ne de e o say free e de ye adwuma enti na da no that was through we as na through nipa ya that lumba issue me kan wo say so nipa say me uhumi a de mete no oba me anya sa na mete o yes nikanda betimi afre sunsun ma wo hu sunsun wo be so mirika me nchen kra wo nsi me nchen da tina ka se lumba abusu afo po mo mra masuo ne da wona nankasu ye trama ya amamre tam no so de lumba be pie sei so wote sei ya lumba kasa wote di kasa ne ba na se wote na ye ono na wo kirew we dia wo be hunu se samre no wadu bunum aya na atem se ma no samamfre no o frɛ na ni boss a na watue sun wo so suma se oko e sunsun mframa na denam so ati ase enti no me asem de obapa mesre no me odua de
edua de ensu asuma sinkun bosuma asuma sinkun so obi te bebo wa mane a bosom na ofre no ekodwa ato asere ebo mpa ya ye dane apaso waso beto za me dane dua da ene hu ma me na bebo nsam ye sheda kafra mi mu obi adwuma enya me die ye de ko antoa onya ma aso yesu obewu ene oto odidi ajanuma ye bi nti die ajanuma ye wo se ebo hu dawuro wato wate ase yetimi dane ma ne ye ha wo ma me aka na asem wo papa aka na asem wadome ye funa wo firi mu ba na adome wo se me kokonfo me ko mala mo me ko sofo wo nane no sofo ma wo na akọ ntimi nye bibi pabika kire no na onyi ne ma bi mfiri ni mu na sofo a wo ko no sofo na wo na wo bosomfo yenhwa de bi se bia manyine du mempeni fie so ba me bokompon kohwe mechi a ebia menchiri manyina efiri me so akoka omo so no obia ntimi nya adefo obia ntimi nya nipa titru bia na obia ntimi nko nanim eno kire se eye no mensem bia ye maamenom anase yawofo no mo kaaye na edi yenya beprim saa brain yewo tie ni ye pa o yewo abusuan bi wo ho a na omu wo sika papa le na nipa ni fie okay enti no mutimi di sika ko sesa nipa na ya bekese ye nwonoso na de afre ni yedie ebi amakura ye wo nipa so sa asa no ebetimi ada ho over years yensesa no ebet tse fie ni mu nipa bi ene benya sunsun mu nipa aben no na otie sa abakosem na wa ma no ho akwankyere na wakoye bere nipa kura no wo hu obi a bibi ye secret a wo bie ne ma so akyere no eduru ba bi a wo fa ne se e bi a wo pe na twa na be eni nti na ama obeke kan sem sei enti ene wo pe kura o mfi paja watmase yes but odi akomapa ene asopa yi na komam atie nsem bi dia saa de no eya asa ebeda ho na wantu hu anamo ma me na me kan onye obi o wo ye den ebedi abusuan ni nya ebi de amode ye awale bone oba be kwa awade ensi ni ye na wasaba bema ebe kwa akoware wo nwo ba na ebe wi achekwa na akoto krawa abeto abusuam emema bedi omo nwo ba ema be kwa akowo omunya kunu nipa na akwa hwehwe de ba fie no asabone ni watwa no nipa de nka nipa nye bone na mom de awokokata akire sese nipa ba fie kura ne enya sika yepe ewiase wei ade bia ba bia sika nka ho enwie peye da eba sa na akofa ensem bebre ne chewachewa ye den abam nti enome asem ene efie obi wo kura otimi di aduade ye be hye fie gold eyese bia nchirima fa na say bra bia ye call ye what's it oh I am free side one da bi ye try am free ayi asanko dua so say dua so yes fie yam say obi malamfo no bi so ko ho de ko boy ni o man timi amfa eda yekodu kuro no so kim wona me bla ene nkwala mienu aka ho ne konfo eno so yekọ ne yekodu ho sa me konfo no yo ba ntidu ba bia mi mpia ne ni niam anim kan oba betimi hu ade opon na kokoduo ni tumi edi na chi ni yam betumi ahye no bobu ne nsa nti duru a me da me duru fie o kim si fom boy na obefa yende no o frɛ ya ye konde no onimi duru no so nana we de akwa aba chia me o ye na panyin ba koto no asoreko wo mo ane magu o mo ho ye adwuma gidigidi kura beso adwane sofo ade ye kukuru sofo ahwefo kofa akwara wi adi ni begina de wi anim na ho de me yi papa na no papa ka chen se ja me ka se mbi a kire wo ye fa bibia nto nchen sunsum ekuta me ne adwuma ye fa nsi nchen metu de mbayi afa sika we amam me metimi de mebayi apage sika we de amam ba wuntimi ni ti sunsum na ebam na obeta eche na ye ho adomade na watimi adi kasa na kasa wan kasa ye mo na mam sika to paturu ba ya metumi ka akọ me nya adwuma no
na maame no ablewa no ene ni nua mo kope nipa gba fie ho no se ampa chew na modi card akoma konfo ama na je oil baako oil sei baako sei 200 million yensa 600 million wasempa nyini bi wadi ase no asend 20 million ma to petrol duru kwantentini we ma be duru ho na obeye mmere nto asem me bu afu se me nya adwuma bia bre ko breye na nsuo kotobo ye tam sika ni nyina ma abusuan wie na ye di bia nyi kwase abre hwe kwase abre pagya sika pupu duro sa eno omode eno kra na ye saa yi a ye nanam no mu dwale mi bobrapa ebi de wom bobrapa anani se pacha maka ni mitim sam koto Range Rover abetinam ye jiska nsi wa na tiampa masane mo so mo ma ye se kura ye die nyi abusuare Francis abusuan hyebre ye se mpagya bam no mo wonka ya no maka ye wan fra ofon so abendai wan fra ofon so a wo be ne dai wadi ni free afa nya sunsum na me nam na me ko na ka konya nkwanhia me ko ya na me bai ne wo bai what you say ya beduru wona ya be ya mamra fe na obeje nti sa sika ya mo de ko hye fie we enkwala ni mu mabawa small girl young girl be say 18 or 17 years so how 4 4 na na otwem yensa bi o 4 ada e woje de aho kire boy no wokọ ne nchen a wona na anopa wo sore o ma uska wona wo da isu na produce mai nti wo bokọ so awo but at the moment ye ya mamre ye bibia wie ye pete from wo nyina wie asase no so wie ne e kire mu ma na e wo nyina se obia wo tifia bia wura wo de natum na mema no mo magina kina sam ye pagya man kese mayibi ye be usika ko police station akwasensan se ye wie a enchemu miensa ye de ba ko mu de mienu bobara pamma donyame sika pani matoka papa tenamo suma tisi yos ye di bi enye na so mo sesan so na bi o mo di bibi hyebuo mo de blem so ye di bia eye ya na me de minim gold sesa ajaba ho wo a wote bia so osahin wo ni majaba se na me na babia ko ye na akura galamsey site wo na akura no me mfa nko original e me yen sesa ma me na mbeduru be kwa ro na about a matoka ba fie me foka pa enye se wo ye de ama wa wi a wu kodi no na wo wi a wa pe bibia hyebuom ye se udi bi enye ye ti afi ye yi so wo se me ne nchan asama wo kari o hima te se wo dwale about pada no wasata melim se bia gold pada about fa to be na wo so ba se e bi o mu nyina acha wie na wa cha wie na wo ko yi bibia hye mbripum no na ne mo nchan fa me de ma me na me hu adoma de wo kura wutimi ntunu ye se wo na di mi aben ma bebre fifire timi enu nde na de ba abusuan no de omo kra fie ni tumi nyina na di si ade no so so ahu sabon tisu ni nti yes eno mo de share ho ye de share ho ma niwa ma mama ye bo ma mama nyam che ma mama se wa ma mama we ma nyina na ye de muti ye de share ho na ye de to so ye wa gudie no ebia ne kwan ya fasutu gold nkro ebu o wa ye de aponche na okra tuntum na physical free form eno na me kire bi se wa fidie so no konfo bi dimirika gigigi mun koto kra tuntum no makoto goto aponchi tuntum mun koto we mun koduru aya mamara na ogina ho obetimi gold enante gold betimi akofom be light po be mienu ebetimi aya mamara kanche abompa ye one night no ebeba untu nu sei e wo se ofa eye tumi asam ne yekan o sunsun mu ase tumi o ne yekan o afa ya mamara nyina wie no kwa de bush ya mamara nyina wie na abesi so na ose yeto abe no to fom kim a yetu adan mema dane ma wonyini na ogusika no so amena nimu no otiam se ofra wo yonko a obete ne no na wo ya duru mo so junction okwa wonyini ba mene wa omene wo se wa sika ho adwuma abusuan ne ye kan ne se ye pagya eye nchemu mienu tu ana kukuo no so no na ye abusuan na duade wo pagya kukuo no free form wo abusuan ni nyina bebo enti ye be yi skani nyina ye yi skani nyina na 24 gold ma kuma 24 ana oba na owom no wa yese akuaba ayi ona ubegya ne mu
wi aboa na ade ne koye koyi sa musuo no utwa ne 99 no na de asisi kukuo nim e wo fom tie enye me kira de me kira no nso mu wi am na mfa nkotena ba bi nwam anum unim hwe de mi kan me nkira wo ho mpaye me nkira wo wu nti obi zo obi na so kotu akorokotu na ofie ne se wo fom ho kire wa ho na obedwane agya de sika ne ye ne de ya na wo hu se tumi ye adwuma tudi sisimu wi a aboa no ye ntoto ye dwa ye de ne ngoma ne ba yiri kukuo no na wo wi a wa yira wi no wasa anwea abompa ya ka bibi udi gusuru nsa na de abedwa ba ko sei atoso abani be pie enti some years coming betimi asa ko yiska no nchirima beba no betimi asa ko yi because de osim no obewo Okay. gold no enye gold ni gold o gold bia wo ho emra gold bia wo ho mra ya betara fidie so wontimi mfa ohene pon bi din entudwa na ya yi bia ma ohene a ehun ntanhua a ya si edi bia nyeye na wo hwa de pa ba ko bet se na se men sai de munyedu se da wo se tieni tetrete sei makoma ko 21 yempata mu ya wo hene se yedi bia nyeye ti ye kura no se ye se ye ni ahon mo kwa mutu amudi enye ye se o se bi ho ye di ye ma bi na ye ba da ben ye ba ye nche nso nsase pa de sase guo kukobo ne abosio no eja mote ase e be kama be potre fam some year na makoto plot almost say 12 acres so it is 48 plot project when ntimi dey mmoa na ntimi fanya ye janu modern mo ye de nipa ye di bi enye ye ne ewura mbeka ye di na enye ekura beje besuo ha ompo mmetenam ye di na enye ya ye beje besuo na se magye de besia na oso be di akira eno kura beboa me entabana ubom de banana ja bom tuo da ade be chena osi buo so bonsam buo so ma yi uketechire wa de pentu mi twa nwi na mi twanam no nso aba wiase cause obi o wa wo ku ho aboa no aye penin kaye se mi tra fidie so se na me kasa na de me konsem bebre na kaka me niama na kaka me niama bebre be wuntimi eni nipa ba ko achi empo adofo nyina nti eduru ba bia na abo bi ben na mpese be kansem so ati ase na se ka san ko ade amame se ye nkofa sika oh we asem we mintimi kana fidie so na nka nu akora mi hia bi mintimi kana fidie so nu akora mi hia bi o kan bottle ho asem o kan bottle no ho asem anam se bottle no aye ka no bottle no e wo ho but bottle no 90% eye toro wudi akiro ba say billions of cedis e wo ho nsanka bra ye na ne ba sa adwuma we me yire bosom yentimi o kan me yire first santan ne bosom yentimi nipa bia ni wa nipa bia ni wa sebe mpraduasa me kan ne na masisu dwa nipa bia ni wa wode ne nsa enwe ne sulusum yentimi oba akomu agro kosu pinte otisi akomu na wo so wiase me kan ho asem mpanyimfo bi sheda ba me nchen maame na omko no mpese omko hwe maame ne keke okay maame no ye young na bosom ne kan no bebe 4-5 years ne ma wo mo be me ensa be kom awu maame ne de soto asi aka na num kuram za aka me pe onya more than 200 years oto sesi yi yankwa ine kwahwe ana no den kama we kire sunsun no na ho den ekuta no mfie bebre ene wanya odi ni mfie amen times 2 ko times 3 wanya dai so yentimi sapentua no na twa suma yentimi ho ahia that was Kwame Nkrumah time kankan nyame asem yentimi hyenkom se Kwame Nkrumah ban begu tam sei o hye sankom no ema omuma policefo soldiersfo sata meka militiafo sata na ye militiafo ekoche no de ne kotu afiase enti tam o hye no so ye pe ebeto odwa se Kwame Nkrumah ban agu sata no eno mo ye so mo nko afiase nko yinumra na nko mko yina bekunu omko na bo so ne de yira badadada de na ba kura ho
almost a two for the cars. This year for I am ma two. Koduru ona konfoni ni ho. Nam so be sese ne nema. Pentuani nyinom di tuo papa. Etu obutu ye nyina so ba kokora no eka. Suma ni twa na. Na wa yesi wo no. So atase enti sika. Gold ho nsensem de maame. Obi ka so obia. Ono na konhihia. Na ne na kodiye. Kro ye ko so ko fa sika ye di bi enyi. Obi so asa afre ho na mesre wo se. Na mesre janum se. Ono nko ade de agya mama kwan ye di bi enyi. Mo piafo. O se na me kra me de ne de ye nchemiensa ye chemienu tu. Se na agya so pe. Samiensa no ye kakra ne ye di enyi. Tu onum so ka se miensa ye ma. Nti ye de ye chemienu tu. Na ye be ye gu mako be se 100 no. Na agya se mu di bia ni agyi 50 no. Ona ya na di kokrom be ba no. Afele busena ni saka yiri. Eno na ye kofa bi di ameka se ko twa so abo a onyini pia na omu dwan no. Nso ye gina ya amamere yi sika no. 24 afa be du ye omu se abusuan no doso. Nti echemienu a enye yi. Kwa na masuo no bi ma osane. Mo si brebre o ama amane ama sika ni nyina ni monye. Me de chem. Afa omu ji sika ya omu ko kumase a ekuto omu so sika no bia ro hye so beto. Wo de to afidie so na ani adum. Avero omu so omu de ba. No ma be yemu ade ye nchem pe. Agya se wo mpe bi kura. Sata mo je a o de be dan amaye. Ena ye si dan we be the politin. Etetere chi a na me de curtains asen ho. Na nya pono kura medem. Enya fie ne so. Medem. Enti de wo de ba no se fe de ye nchem mienu. Wa ukoto dwan de abepata. Wo se wo mpe dwan. Ono da boni bi odi dwan. Ewukude enya ba bi am ko ye ne ma medu ntema. Enke na agya ni dwan. Ko we dwan da buom. Ka je be di ni dwan. Na we me ba ha mo ya de wase fani nyina o de achew na boss no kono kodi wako ba bi mienu miensa wo kwa mi nkobi ba mo kwa de besi no mo amba ya no masa beka ye kwa yo mo se asuo bi te so asuo ban wa de asiu de mo betena so de ko se sanedi sika na suo mu ntimi ni no wo kwa adwuma ma ni yayi wadi no brafie na ba fa de asuo ndi eno so di enye bosonfo se ekuro bi wo ho na bia amamre ne amane enkoso na se no me ba kuro nu se esuo ni bufu a e ba ne se wa wuti kuro mu bia no me ni bi kan wana ufri kuro nim ana wutim ufri kuro nim ufri mu de bi be kan e boda ma se be mpredu asan e bo fri fie ana se oti kuro ohene mu sunsum a enkere se wo timamuni no mu sunsum ohene no unim ne ogina so okay me bosom bofo bodi an mama muso mo piafo atanofo ne de omo ye omo adwuma dadawu ba me bosom kwasi ameka bofo karawu awatuwe bosom we mo pa mu musa fidie yi so opa kotu wi ase bosom bia sunsum bia ye adwuma ba kura gadawu so bia gadawu ne di so hene ko fa na ba wan yi ani nam de ne koye makotwa na fi nhia boa emfiri nne enkosi afeda sama sa de agya ko chawumo biem no maame na wupie agona na wokọ hia se de wokọ ye say ye kwa sama gadawu no se me kwa afuma so gadawu swear to god agya dwuma na mko mi hu boso a se wakofa no pa obi ti metra fidie so obi ti mi frew bosonfo makofa gadawu ni bi mi gadawu mi de ne baaye 10 years 8 years 7 years bosumi nya adwuma ugwu agade anim as ukwaje ne hen na ho akra na ye ho amamre ma ho ukwa ye ho hyehyɛ na tesɛn anti wo de ne ba wanya adwuma se sunsum ukwaje na se nya wo kra ana ye di gina de ye ma wa ma metunda obeba ne saa na osa ko saa mine ne ka se na me ka chen se nya me wura akodi ni die mu a kamama na pagya ne de ni gada ukasiye e de aba so osenye ntimi nya adwuma na oba message me de ne ko na ye adwuma na nko age ko na ma je ne de no e man 3 months obasa aba so hia ne de na bosom nipa ni wa bosom ni ho nipa konfo bosomfo se wagimi a usunsum wagimi nipa ni ho abosom ni obosofo we de yebre na ayebre eno me nsemo no ene eduabon nsemo no ye beto aso
na ye de tu na ba ye nkobo no aye de pani nze yese agro ye de no na ade san omo kurom baby fo saa na tie aha ne de besi o bibi a beka kire adofo na se ye maame no ma bi ebufu kakra de ene de afutuo kakra di gya ye maame nom menkan ye maame nom ya wofo nom because me nim papa bi odome kura se ne ba odome akwa bonten akọbọ akọhwibra na ne yira kohunu na ne ma akọka bi no na mo odome ne ma na ya na ewure fie nkọkora bom ye beduru ye mpanyin fie so no ya na ewure fie o ntibere bia me na me make kasa ana me na makonfo nketo adom ahia me ho kasa de bia me kam sisu dwa se wadam die no hihye ni yie ye de hihye wo soro asoro ban se wo se hihye wadam die wo soro me hihye ma de wa asasi su nyame o mo wiase biem se de bia nipa ni nipa da no de bia nipa be wo de bia so nipa be de bia so nipa be wu wo me so na akwa ukọ pray adam dia ba na akwa se no soro yase mo ntu abodo onwu nsu ani na da ache mo nsa beka otu abodo agu nsu ani na ode ne bako UK school papa na wo bako maame adi sa mene na owia waka che se wo ba mo bra pa misrawo sa de we de bia meka se wako abosumfie kura na wo beko a sebe ye be ya amamere ana beko koto se ye twa aboa ya yi musuo ya ye wei de ompe de na ompe nkum na twe kura mecha manasa efie bia bi be wuram bia muso gya no na obi nipa nsa ka omo no a eboa ntimi sra me maame nom me papa nom eno me a ye kanto ye maso me sre se ma unse afidi esu me nsada me nsayem mo me yemfa ya no enka no me asem ento ye ma bia abrabo so na nipa de obedua no eno a na obetwa nipa de obedua no eno a na obetwa ha na e de mo si jo nkyerɛ fa group mai de wonti ase ne bo so fo ko fenti number ne da wono that's so obefre no akram enani jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensem afei so yese titi obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no ye betimi aba onchen ne aba beji nchiremu ye betwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afei so se wo okro kituam na se wahu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho ye betwe apri ye nananom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne no aba bedi hu komo